Maame, mema wakɔ aba. Ɔbaa pa kasa den ma me wate. Mfiri sɛ w'ani abere na abaayɛ. Wo din de sɛn? Yɛfrɛ me Faustina. Ee! Faustina deɛ? Maafo. Oh, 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 na wama me werɛ ho kakra. Uh, wama mafe me maame, nyame fa ne kra nsie ye. Uh, Faustina. Ah, ah. Mm. Ah, me, me, kwaku m'ani abere. Ɛna meka yi. Ababaawa yi ama me ho afɔ. Ah, ɛna mesɛ deɛ ɛbɛto no biara na ɛyɛ sikasɛm o, sɛ ɛyɛ ohiasɛm o. Oh, mewɔ ha. Ah, mewɔ ha. Why? Mewɔ ha. Wɔn a wɔnim sɛ me maame memfa ne ni agorɔ Faustina, Faustina, Faustina no, wɔn bɛhu sɛ kai ababaawa yi wabere me kurom nɛ. Yɛn nyinaa yɛ tie so Nti mpa. m'ani bɛbere. Mm. Wakosɛm ne sɛ adeɛ abɛdan yɛ sɛ mmerɛ a ɔwoo me. Mpakyɛw anwummerɛ yi dɛ bɔkɔɔ na mepɛ dan ɛwɔ Tafo nti mede gyigye agent foɔ na agent baako frɛ me sɛ dan bi wɔ hɔ nti membra na yɛnkɔ fiewura no hɔ nkɔhwɛ nti yɛkɔɔyɛ no nipa no a ɔhwɛ dan no so ɔno na ɛhwɛ dan no so bɛyi fiewura no deɛ ɔnni ha sei nti ɛyɛ na ɔyɛ sɛ ɔba abɛ move afiri hɔ akɔ Abuakwa nti sɛ mepɛ a mefa sika no mbra na ɔma me one month 2 weeks. Deɛ ɔte dan no mu so ɔba abɛ move. Ɛɛ ɔse traffic nti N'adwuma no wɔ Abuakwa nti ɛhɔ na ɔrekɔ ɔrekɔ akɔtena. Nti sɛ mepɛ a memfa sika no mbra. Nti ade kyeeɛ no ɛna mefrɛ agent no na ɔse ɔnni around nti mɛtumi de akɔma no. Meduru hɔ a memfrɛ no ɔne boy no bɛkasa. Na mede sika no kɔmaa no ɛna ɔhyɛɛ me one month 2 weeks. Nti mekɔ me maame mo hɔ. Nti ɛbɛso na mebaeɛ na mefrɛ no ɔse waba nti ade kye a Sompa menhyia no na FM. medi kan no. Nti ade kye na ɔfrɛ no ɔyɛ sɛ menkɔ WhatsApp ɔde recording bi asɛnde me nti mekɔhwɛe na yɛ sɛ ɔse sika no afa no so Ei! wamfa ankɔma. Ose hwan na ɛse afa no so? Eh, boy no a ɔhwɛ dan no so. Boy no a fiewura no de eh, dan no agya no no. Mpakyɛ ah. Wode sika no kɔmaa no dii sɛn ansa na ɔse afa no so yi? Wa wama no 2 weeks na ɔhyɛɛ me no ɛna ɔse wamfa amma efiewura no nti sika no afa no so nti ɔsrɛ me ma ne one month na ɔmfa nyɛ adwuma na ɔmpɛ me sika no ma me. Meka kyerɛɛ no sɛ oh daabi mempene. Ɛdan no nso me meka ho nnipa tre na ɔde ama yɛn. Nti me na medi nkan de me nneɛma kɔguu dan no mu. Nti mekɔe na efiewura no frɛɛ efie hɔfoɔ se deɛ wa me ma maba hɔ no sɛ manyi me nneɛma amfiri hɔ a ɔde apolisifoɔ abɛyi me nneɛma no afiri dan no mu. Ɛna mefrɛɛ agya nti na ɔse oh ɛnyɛ nni kwan sɛ boy no ɔyɛ saa nti ɔne Efra ne bɛkasa na ɔse dabi ɔmpene nti me move mfiri hɔ nti me me locke mpo na mekɔ me maame mo hɔ Yɛn nti nyinaa me frɛ yɛ boy tie no a so mpa. ɔpaa na ɔfa ɔpaa ɔnfa ɔfrɛ me a ɔse nya me 4000 a ɛbɛtɔ ne nkwa nsɛm bebree nti. Abranteɛ no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no ɛɛm Anthony. Anthony. Ɛɛ. Deɛ yɛde fie no agya no no. Mpakyɛ ae. Wɔsɛ nyɛ wo 4000 na ɛbɛtɔ no nkwa. Ɛbɛtɔ ne nkwa. Na agent no ɛma wohuu no anaa? Mpakyɛ ae. Na agent no so wobusaa no de asɛm na ɔkaeɛ? Ɔno nso sɛ ɔhyehyɛ no baabi a ɔte no wɔn atu afiri hɔ nti akɔ yɛɛpɛ no yɛhu no wofrɛ no nso a ɔpaa na ɔfa ɔpaa ɔmfa. Wɔpaa no ɔfa ɔpaa wɔmfa. Mpakyɛ ae. Enti woyɛɛ sɛ wokɔ haa dan na ɔgye wo sika no adi mfie sɛn ni? Mfa no sɛ bɛyɛ 3 months ni. 3 months ni. Mm. Na fie wura no so de asɛm na waka? Ɔka kyerɛ me sɛ menyi me nneɛma no ɔno ɔfaa dan bi ama me wɔnii me ɛna boy no so ɔka kyerɛ ne sɛ ma ne mfa dan no ma rent nti no ɔgye ne dan. Na ɛdɛn na agent no wamfo wankɔ fie wura hɔ na boy no na wɔde wo kɔɔ ne hɔ? Ɔno na ɛka kyerɛɛ me sɛ ɔno na ɛde dan no ma rent, ɔno na biribiara ɔhwɛ fie no so. Nti ɔde bi koraa akɔma obi a ɔne na gyee sika no de kɔma efiewura no. Wo so woka ho a nnipa sɛn na wagye wɔn sika? Mpakyɛw miensa. Ɛyɛ dɛn na ahu sɛ nnipa miensa woka ho a mienu na aka no ɛdɛn na ahu sɛ. Mekɔɔ fie hɔ no na maame bi wɔ hɔ na ɔka sɛ Obi nso baeɛ, ba ɔbaeɛ na me ma lɔɔke pono no a mede me nneɛma aba abɛgu mu nti nka ɔba abɛbu pono no ani na ɔno nso de ɔno nso nneɛma ayɛ dɛn aba na ɔka sɛ obi adi nkan de ne nneɛma aba efie hɔ. Wo se boy no de sɛ Anthony? Mpakyɛ aa. Eh, mo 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 ma yɛmfa aberanteɛ no picture no nto so. Mo fa nto so. Wo se yɛfrɛ no Anthony, sese wofrɛ no a wɔmfa. Ɔmfa ndura se me frɛ no the whole day wampeke. Anthony sɛ wɔ nie. Mpakyɛ aa. Anthony. Ɛ nnipa bi sɛe edin bi a ɛwɔ Bible mu o. Nnipa bi sɛe din a ɛwɔ Bible mu kwa a wodwene ho a wonte aseɛ. Anthony wɔyɛ ɔhotini o, wokɔ Romanfoɔ som mu a, ɔyɛ ɔhotini kɛseɛ. Ah! Ɔbaa pa na adeɛ adwuma na ayɛ aka ayɛ w'adwene sɛ wote wo ho akɔpɛ ɔbaa bi atena yi. Mpakyɛ mepam adeɛ. Woyɛ master? Mpakyɛ daabi. Waduru animu kakra. Ɛɛ mɛpɔn me ho this year ya. Ah, na ka kyerɛ sɛ kaa pɔn ho a na koa ware nyɛ saa. Nhyehyɛe bi kɔ mmaa deɛ wɔn kɔ han wɔn dan asaa. Oh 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 maame fɔsti kafra yakɔ nyɛ woa. Eti sɛ si a no. Agent no, sɛ ɛnam dua so na ahoma hu soro. Agent no, adeɛ bɛ asɛm na waka akyerɛ no because ɔno na ɛkɔkyerɛɛ woɔ. Me meka kyerɛɛ no sɛ sɛ mehu Anthony ɔno na mɛba abɛkye no. Ɛna ɔse ɔno koraa ɔgu so a ɛɛm ɔrehwehwɛ no ama me nti menya aboterɛ. Ɛna me so you see a me ne m'adamfo na ɛte. Ɔno ɔtu kwan a ɔto ne pono mu na ɔkɔ. Agye sɛ me nso mekɔ me maame mo hɔ. Nti no ɔnhwehwɛ no ma me. Nti ɔno boy no koraa ne master a ɔne no yɛ adwuma. nso frɛɛ me sɛ wahu no wɔ Turkey hɔ nti membra no yɛnkɔ. Nti anwummerɛ no ɛna ɔsan frɛɛ me sɛ ɔkɔɔ hɔ yɛsɛ ɔmo asan move afiri hɔ. Na Anthony no ɔyɛ deɛ adwuma? Mpakyɛ ɔsi dan. Ɔyɛ mason ni. Ah! Tie sɛ wo ne w'adamfo no te. Mpakyɛ ae. W'adamfo ɔbaa anaa bɛrima? Ɔbaa. Na ɔno onya hɔhoɔ ɛne ɔbɛda he? So w'adamfo ɔbaa yi, wonya hɔhoɔ he na abɛda? Ti Anthony no wɔ wo kurom ha yɛɛ yi. Kyɛ sɛ ɔfrɛ na ɔmfa. Ɛkɔ paa so ɔmfa. Wow! Baabi akɔduru deɛ m sɛ agent no aka ani yɛ abɛbrɛ no so o. Enti agent no deɛ waa na akɔɔ ne hɔ kɔka kyerɛ no sɛ wopɛ dan. Ɛna ɔde wo kɔ Anthony hɔ. Enti wo ne no kɔduru Anthony hɔ no, nkɔmmɔ bɛn na ɛkɔɔ so? Sɛ na wogyina hɔ, Anthony nie, agent no nie. Na Anthony ne nni hɔ, nti na yɛ ne yere ɛna ne ne mma na ɛwɔ hɔ. Ɛna yɛfrɛɛ no fon so. Ɛna ɔyɛ so ɛdan na ɛwɔ hɔ na ɔno ne move afiri hɔ akɔ Abuakɔ nti sɛ mepɛ a nti yɛnkɔ ade kye a. Nti ade kye na mefrɛ no so membra fie ɔwɔ fie. Nti mekɔ na mefrɛ agent na ɔse ɔnni around nti menkɔ. na memfa sika no nkɔ nti mekɔ no na Anthony ne ne yere na ɛwɔ hɔ nti mede maa na mefrɛɛ agent ɔne ne kasae ɛna ɔso wama ahoboa no ɔmo gu so ɔmo boa mo nti mfa ne sɛ bɛyɛ month no mɛtumi atwɛn na mesɛ mɛtumi atwɛn nti month no so na ɔyɛ recording maa me sɛ sika no afa no so nti. Eii hɛ wei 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 ama makae kɛtɛkyerɛw bɛma asɛm bi a mmere bi ɔkaeɛ. Sɛ mmeranteɛ bi kɔbɔ amena wɔ asieeɛ na deɛ ɔte si amena anim no, ɛɛ wɔretu a wɔretuo no, na ne sika ɛhyɛ ne bɔtɔ mu no sɛ amena no wotu a na ɛɛ anwea no bi ɛregu bɔtɔ mu ɛna ɔsɛ wanhwɛ sika no bɛsɛe nti no ɛneɛ krakye wo na agyina soro gye kura me. Afei yɛtu amena yi wie na fam sika ma masieeɛ hɔ sɛ sika no afam so fa no so asieeɛ hɔ aberɛ a yɛntɔn yɛntɔn hwee wɔ asieeɛ hɔ no ɔsɛ afa me so deɛ bɛka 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 ɔsɛ afa me so. Mpanimfoɔ a wɔn de wɔn kɔtu amena yi wɔde tu wɔn anim ne ɔsɛ krakye adɛn na ɔyɛ saa ɔsɛ owu afa me so kikiri kikiri no ahyɛ da a wɔde sika bɛma aberanteɛ asie wɔn ntɔɔ hwee ɔsɛ afa ne so ne baabi yɛ ne hene wɔde kɔɔ na Anthony no wobusabusaeɛ no mm. Na ɔhyɛ pii pant. Ɔhyɛ pii pant. Nti ne wabobɔ ne se nti anhwɛ yi a wohu sɛ ɛbɛfɔ. Sika Mfimfini no nti. Okay. Ɛna oyi de maa deɛ ɔwɔ soro no sɛ Kwasi gye to me hɔ na mewie a. Nti owie no sɛ anwammo bi wɔ asieeɛ hɔ na ɔde adidi. Ae na anwammo bi wɔtɔn apeteɛ ne. Ɛɛ nipa nyɛ o. Ɛɛ Fɔsti nti wotietie nkɔmɔ kakra wɔ fie hɔ no. Ɛɛ Anthony ne deɛ no efie wura no. Mama sɛ na ɛyɛ Anthony ne master a ɔkyerɛ Anthony n'adwuma. Ɔno na na ɛhwɛ fie no so. Ɛna na ɔno baabi a ɔte no emu wa. Ɛna ɔde n'akora Anthony no ɛbɛtena fie hɔ sɛ ɔnhwɛ fie no so ma no. Nti Anthony dan no a na ɔte mu no ɛna kɔde ma wɔ ha yi. Ɛna wagye nipa mmienu so sika asa aka ho. Nti na kwa bi so no saa dan no Anthony te mu no ɛne master no nka nkyɛn so ɔmfa ma ha yi o. Ɔmfa ma rent. Wagye ho sika edidi. Ɛyɛ asɛm. Yɛne yɛne agent no ntwetwe nkɔmmɔ wɔ ahoma so. Yɛfɛ ne Zach. Hello Zach. Hello boss. Zach mpom te sɛn? Bɔkɔɔ na wo nso ɛ? Adom ne nhyira. Ababaawa a yɛfrɛ no Fosti, woni no? Mepaatɔ aane. Na Anthony nso ɛ? Anthony nso menim no. Na ababaawa no, yɛ so ɔba w'aso ɛyɛ, esiane sɛ ɛɛ wodi ɛdan ho dwuma nti no, ɔde ne gyidie nyinaa maa wo sɛ ɔpɛ baabi atena, wo ne no kɔeɛ no, ɛkɔsii sɛn na ɛyɛɛ dɛn? Ah, deɛ ɛteɛ ne sɛ mekɔ kɔkyerɛɛ no ɛdan no. Mekɔkyerɛɛ no dan no na ɔse n'ani gye ho. Yɛkɔeɛ no, yɛkɔ kɔtoo Anthony wife no na ɛwɔ dan no mu. Nti yɛbisaa na kyerɛ sɛ Anthony no mfirii adwuma nyɛɛ dɛn ɛmmaeɛ. Nti ɛyɛɛ saa no, na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ anɔpa na yɛkɔ Anthony no hɔ. Na Anthony no wɔyɛ hwan? Anthony no ɛɛ from day one a yɛde dan maa han wɔ fie hɔ no, ɔno na biribiara yɛ dɛn esi ne so. Na meanwhile sɛ asɛm wei no baeɛ no, yɛnyaa efiewura no. Efiewura no kyerɛɛ sɛ kɔntrata no a osii ne dan maa no no, ɔno na n'akwadaa ne Anthony. Nti ɛnam kɔntrata no so na Anthony no yɛɛ dɛ ɛte fie hɔ a sɛkɛ sika. Nso ɛɛ Anthony no kyerɛɛ sɛ ne wɔfa na ne fie no no. Na wɔ wode obi akɔ ama no ahae ɛdan afiri Anthony nsam pɛn? Mepa kyɛw hann. A ɔnya akorɔ da so te fie hɔ? Mepa kyɛw daabi, ɔmo deɛ ɔmo atu kɔ koraa. Na adɛn nti na wei deɛ antumi ankɔ ankɔwie na Anthony sɛsi a ɔde sika yi adwane yi? Ɛɛ Anthony no na mennim me me menkyerɛ sɛ mennim deɛ me menhu de wei a mesi aka mennim deɛ ɛkɔbaeɛ a wɔtumi dii saa nyammerɛ asɛm no sa. Enti wokɔtoo ne yere no na ɛyɛɛ dɛn? Ah, yɛkɔtoo ne yere no ɛna ɔkyerɛ sɛ bɛrima no ni hɔ nti no Yɛma bɛɛma no mfiri adwuma mbra. Ɛna me frɛɛ bɛɛma no sɛ, ah me baa fie nso wo nyɛ wo nyɛ mba eh, fie na ɔsɛ ah ɔwɔ baabi yɛ adwuma nti anɔpa ɛna ɛbaa bɛyɛ de ɛbaa bɛto no wɔ fie. Ɛna me sɛ okay mate. Nti anɔpa no ɛna eh, girl no frɛɛ me sɛ anka ɔpɛ sɛ ɔkɔ fie ɔkɔkɔhwɛ. Sɛ Anthony no ɛwɔ hɔ a na anka ɔnya kwan ayɛ de akɔ akɔhu no dan no. Ɛna me sɛ okay mate. Nti ɛyɛ saa na mesɛ okay sɛ ɔkɔ ne sɛ wayɛ ready di a na ɔde sika no ayɛ sɛ akɔ akɔma Anthony prɛko ɛfiri sɛ na amanfoɔ wɔ akyire a na ɔmo nso pɛ naa. Nti ɔkɔɔɛ no na mente ɔmo nka na me mefrɛɛ ɔmo mefrɛɛ girl no na girl no pekee ɛna ɔsɛ ah waba Anthony hɔ na ɔde sika no ayɛ dɛ ama Anthony ɛna mesɛ ah na ade nti na momfrɛ me nyɛ dɛ ɛnka nkyerɛ me. Ɛna ɔyɛɛ dɛn? Ɔmaa me ne Anthony yɛɛ dɛn? Ɛkasae na Anthony sɛ, ah, wɔde sika no ama no. Ɛna nso okay, wɔde sika ama ɔyɛ mate. Enti ɛhɔ no deɛ wokyerɛ gɛɛ no sɛ wɔmfa sika no nkɔ no, woanni akyire ankɔ bi? Mefa kyɛ daabi. Na Anthony agent fee no wɔde maa wo? Eh, Anthony deɛ ɔma wama me agent fee, girl no na ɛmaa me agent fee. Na kyerɛ sɛ Anthony deɛ sika no deɛ wama bi amfiri mu. Daabi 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 daabi. Na nnipa mmienu a yɛse wɔsaa gye wɔn sika kaa ho, wɔn nam wɔn nsa so ɛna wɔgyee saa sika no anaa? Daabi. Anthony no, ne suban ankasa ɛte sɛn? Ɔno deɛ, ɔn sɛ wayɛ ne ho innocent guy. Saa na ɔbɛtumi aka no. Saa me mɛtumi aka no but nipa deɛ etiri ɛnyɛ bɔ ɔfrɛ no yɛapae nipa ti mu ahwɛ ɛnyɛ sɛ asɛm wei baeɛ a ɔmo ka kyerɛ me sɛ ne suban ɛnyɛ na wagyegye amanfoɔ bi sika na mennim da. Ansa koraa na mehu sɛ wɔyɛ kyɛ sika na menim sɛ ne wɔfa na ne fie no no. Seesei Anthony no wɔwɔ yi? Seesei Anthony no, menyaa no nteɛ sɛ ne wɔn so wɔ old HFM hɔ no. Meyɛ meyɛ me inquiry sɛ mehu no ɛwɔ old HFM hɔ. Meyɛɛ a na no. Ɛna ma me bɔɔ girl no amanneɛ sɛ menyaa nteɛ sɛ ɔwɔ old HFM hɔ but mayɛ ayɛ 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 mehu baabi ɔyɛ dɛ ɔwɔ ansa na meba abɛte sɛ wɔn so wasɛ kɔ tech side hɔ. Mm. Na ɛno kora mpo ɛno kora mpo gɛn na frɛ ɛ frɛ mi bɔ mi amaneɛ sɛ ɔmo ate sɛ wɔ kɔ ɛ ɛ tech side hɔ. Na na wo pa Anthony no na yɛ ɛyi fɔsti sika yi nti na na wopɛ no anaa na na wo ne wɔ wantuma atuma bi. Mepatɔ se. Me ne sɛ Sɛdeɛ na woka sɛ Anthony no na wopɛ no ara koraa no a mebusaa wo sɛ wopɛ no a wohu no no. Na mebisa wo sɛ, ɛɛ sɛ woyi fɔsi sika yi efiri mu a, wo ne no wɔ tuma bi a ɛsɛ kɔsɔɔto? Ɛnam ɛnam sika no nti na na mehwehwɛ no agye gɛɛ no sika ama no. Nti Anthony n'ankasa no ɔbɛtena ntɛm hɔ no ankasa no na ne suban ankasa te sɛn? Okay, me no ɔsɛ me me te na me wɔ saso side. Nti ntumi nka ne nyinaa 100%. Okay. Sɛ yɛ ho suban te ara tete. Eti sɛ si ɛ Isaac yei. Boss. Ɛɛ ma me musa wo sɛ ɛdan wo pae a na tɛfrɛ nya kwan wura mu. Na wɔhɔhoɔ so wɔbɛhu mpo a na yɛ mani akyerɛ. Sɛsi a ɛnam wo so ɛna Fɔsti hu Anthony na Anthony yɛ nhu no yi. Sɛsɛ sika no yɛbɛyɛ ne dɛn na yɛnya de ama ababaawa Faustina. Okay, deɛ teɛ no nie. Ɛɛ yɛ ɛɛ ne kɔntrata frɛɛ ɛkaa sɛ wagye ka no ayɛ den atom sɛ wobɛtua. Ne kɔntrata no wɔ yi? Kɔntrata no ɛɛ mewia mɛpɛ ne namba no de ama mo. Wɔgye tom sɛ wobɛtua Anthony ka no ama no. Saa na saa na Faustin frɛ me bɔɔ me amaneɛ. Okay. Sɛ na dide no dide no anwummerɛ na yɛ ɔma nya no kwan ɔma yɛnya kwan yɛ bɛfa ase no ɛna kɔ police station na yɛagye yɛ sika bɛtɛ kɔbaa no saa no na contractor no frɛ according to girl contractor no frɛ ɔmo sɛ Antonio Gusman wɔ hɔ nti ɔmo agye ka no atum sɛ ɔmo bɛtua ɛne ɔno contractor nso ɔmo bɛtua Enti no ɔmo Anthony na adeɛ kye a na ɔmo aka ho asɛm. Afei adeɛ kyee bɛyɛ two days time no sɛ mefrɛ yɛ no sɛ sisi akosi sɛn a ɛna ka kyerɛ me sɛ kɔntrata no asa afrɛ ne sɛ ah yɛnhwehwɛ Anthony na yɛnkye no ngye yɛ sika. Na me sɛ oh daabi ɛnyɛ saa na ɛwɔ sɛ yɛyɛ no. Ɛyɛ saa na akɔyɛ sɛ ebi a wo kɔntrata no woka ho na Anthony yɛ de yɛdi saa adwuma no. Enti Zaki Seesei no, sɛ ɛkɔba no sɛ yɛnhu Anthony a, deɛ na wobɛka? Ah, deɛ mɛka sɛ me mɛtumi atwa eh, sika no ama ɔmo no ma eh, eh, sɛ brɛbrɛ mba amaneɛ mba no mabɔ ne dua no buku no ato atwene no yɛ bɛta. Fa si wo se sɛ fa kan bie ma me ntie. Ah me se brɛbrɛ mba amaneɛ mba ɛno ansa na me mabɔ ne dua no maku no ato atwene. Okay. Eh, Zach no no waka waka mmarima kasa. Mm, ahu so ɔmono asamoa ahyɛ ne kiki no. Enti Zach. Mm. Yɛ nyame yɛ adom a. Mm. Eh, wɔkyena bra wate. Okay. Bɛkyena bra na yɛn ne wo nsi nkonnwa na yɛnka asomdwie ne fie asɛm wate. Mate. Okay, mɛda ase anwummere yi. No. Okay. Efiewura n'ankasa wɔ ahoma no so. Oh, okay. Efiewura n'ankasa wɔ ahoma no so. Yɛ yɛ ne no ntwetwe nkɔmmɔ kakra. Efiewura n'ankasa wɔ ahoma no so. Hello. Yes sir. Panipa ne mpɔm te sɛn? Nyame adom na wo nso ɛ? Ah, deɛ aka ni. Ɛɛ asɛm a yɛka yi, wo fie hɔ asɛm na wo fie no aberanteɛ bi a ɔbɛtena hɔ Anthony no, Anthony no wo deɛ no no. Mepakyɛw, meda ase. Anthony no yɛ Anthony no ɔyɛ deɛ ɔsii dan no a mesii kan de ɛdan no maa me hwɛɛ so, n'akwadaa a ɔne me na ɔkyerɛ no adwuma. Dan ho, yɛ wo ho yie, dan ho kakra, yɛ wo ho yie. Yeah, hello. Wote me nka? Mete wo nka paa. Wose Anthony no yɛ deɛ hwan, ɔfiri he? Anthony no yɛ Master a osii efie no Master no a osii fie no, n'akwadaa a wɔne no yɛ adwuma, ɛna yɛde hɔ maa no a na ɔhwɛ hɔ, na ɔdodɔ hɔ a na ɔhwɛ hɔ ma yɛn. Yo. Na woama no tumi mmerɛ bi pɛn sɛ daa no ɔtumi de bi ma ahae? Daabi. Ɛyɛ ne master no na mede maa no sɛ ɔmfa bi ma ahan na ɔde ma ahan a sika no me na ɔde sika no ma me na me mayɛ tumi krataa de ama wɔn. Enti wɔn a wɔbɛtena fie hɔ nyinaa, me na meyɛɛ krataa de maa wɔn. Enti me mewɔ hɔ, ɛna obi frɛɛ me sɛ girl yi abɛtena dan no mu, ɛyɛ Faustine, onim me paa. Enti mekɔɔ fie hɔ, na Faustine wɔ hɔ, na meka kyerɛɛ no sɛ mesrɛ no, menim no. Anthony no nso koraa no, menim no. Ɛyɛ ne master no na menim no. Enti Anthony agye wo sika deɛ a, ɔnkɔgye ne sika wɔ Anthony hɔ. Na aberanteɛ no. Kakra a menim no, mennim no menim no deɛ ɔnyɛ basabasa sei nti ɛyɛ me nwanwa sɛ watumi de girl no afa saa kwan wei so. Na panipa Anthony no menim no menim no no ɛyɛ dɛn na ɔtena fie hɔ? Ɛyɛ ne master no a ne master no a ɔsii fie no ɔno ɛna n'akwadaa no na na ɔkyerɛ no adwuma. Enti ɛkɔbaa sɛ yɛrepɛ obi ama no atena fie hɔ no, ɛna ɔno mmom de no baeɛ sɛ ɔnhwɛ fie no so ma yɛn. Enti 6 years na ɔtena fie hɔ. Enti 6 years no soeɛ no, ɛna ɛsɛ neɛ ɔmpɛ dan. Ɛna ɔse yoo wate. Enti berɛ a ɔretuo no, me koraa wɔde di m'atɛm bebree, me deɛ meberewe koraa wɔ me phone so, threatening ne nsɛm bebree a ɔkekaeɛ nti meyɛɛ m'adwene sɛ menka n'asɛm. Ɛna me deɛ mewɔ hɔ na ɔyii ne nneɛma nti ɔmfa key no mmra no. Ɛna ɔse key no asɛe ɔbɛba abɛyɛ bi a adeɛ kye a. Nti ne 2 days ɛna menyaa call sɛ ɔde pɔsti bi abɛtena fie hɔ. Nti mebaa pɔsti hɔ na mebisaa no sɛ hwan na ɛde dan no maa no, ɔkaeɛ sɛ Anthony na mese Anthony no deɛ ɔnni tumi sɛ ɔde dan no maa han no ɔno ɔnyɛ fie wura. Sɛ ɛyɛ so aka akyerɛ wɔn sɛ ne wɔfa ɛne me, me nso mennim no baabiara. Na Nti ne ma seesei yi no yɛpɛ Anthony ɛkwan bɛn na yɛbɛfa so ebehu no ne master no woni no wowɔ ne number wɔ hɔ a yɛbɛtumi atrace ne ahu Anthony agye ababaawa yi sika ama no? Ah, mepakyɛw ne master no mewɔ ne number. Ɛneɛ Lady no koraa wɔ ne number. Master no. Ah, Fosi no wɔ ne number. Na Tony wadi ne ho adanseɛ sɛ wo nso nim no but wɔn adanseɛ no a wodi no kyerɛ sɛ ɔnyɛ nipa bɔne ni ɛfiri sɛ ɔyi kokorɛ yɛ ɔnwanwa. Deɛ ɔde gay afa so a ɔredwane yɛ so ɔkɔ ha na ɔba ha yi ɛno na me ɛyɛ me me nwanwa no. Na so ɔkoraa nso so adi wodi w'atɛm so so sɛ wɔyɛ nipa apa. Ɛna meka sɛ ɛnyɛ deɛ esii wei a a ɔntu dan no mu na ɔretu a ɔde faa ho didii m'atɛm ɛne deɛ ɔde ayɛ gay wei a na menim sɛ ɔwɔ saa suban no. Ah, nti n'abrabɔ no ɛkɔyɛɛ sɛ kokyerɛ bini, akyire yi ara na ɔde fitaa no taa to hɔ. Very good because me menim no no ɔfrɛ me biribi a ɛkɔ so wɔ fie ɔtwa picture de kyerɛ me me ba no ma ma no adwuma ayɛ na matua no ka nti akyire yi no ɔntu no na ɔyɛ style bi kakra nkakra ɛna ɛne sɛ ɔkɔgye gay yi sika akyire koraa na ɛtee sɛ wagye nnipa mmienu nso sika sɛdeɛ na girl no reka no ama baako koraa mpo frɛɛ me. Mm. Tie sɛ ɛdan no ana fɔsti pɛ no de ama ahan. Mepakyɛw daabi ɛdan no si hɔ sisiɛ mede ɛbɛyɛ ahɔhodan. Ah ok eh, na me feel sɛ wode bɛma ha deɛ a ka Nyame yɛ adom ɔkyena no ka yɛbɛdi ho nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ababaawa ɔbɛnya baabi atena na wafiti abrabɔ aseɛ. Daabi. Tu mfa ma ha ɔn. Daabi me mfa ma ha. Wode bɛyɛ ahɔhodan. Ɛna ano asɛm no nti. Pɛ nipa yɛbɛda ase yɛbɛda ase ɛne wo nkyerɛ mu yɛbɛda ase ɛne wo nkyerɛ mu.